na anopai enso menya minua bema Sadiq Abubakar awono kasama BAAH HERBAL Hospital ewa ha edi enkomwe medafo yamwache na bibia boko de adwuma mu nso Nyankopon Adom yo wada ma yentie enkomo a BAAH HERBAL Hospital wo ma ya no pe yo se enve ekwanya iso mfanchi akese ma hwefo ne adofo na se na mo nim de da se BAAH HERBAL Hospital ya ye ho se ahwampam gini nti pia bontensa na na ho ade afifim ade a obi a ode na yare bi aba bi pie mo BAAH HERBAL Hospital ana mekase yi o free aso akofi no na on te sese na na ona hote a ode ba bi pie mo BAAH HERBAL Hospital nti emra ya de bi etete wo emra ya de bi aka wato dem emra wachi na odo yare anante ya na nso unya no adru na ogidie nyina ne se sa ya de na hawo no ade a anu adru eni ho anu adru e ho enam se o ma me pie mo BAAH HERBAL Hospital ntia aniti se nka unya gidie na watu anamo aba bi pie mo BAAH HERBAL Hospital anka ba hu se sa ya de na odi achi aye kura wanom ho adru na odi anante baabi ahodo a ogidi se saya de no enya de bitime afiri so akọ na wompokura de why wadwen se anhwe saya de ya na de beku entesa na emom na oba bi pie mo BAAH HERBAL Hospital a ya de ya bibidro yi se na obo ade na kasa share se yenkodi de aba no na emfa na haha no ensa ya de no sa pepepe na oba bi pie mo BAAH HERBAL Hospital ho a ya de bi e hawo bi a ya de bibidro na ehwe na etu ase krakra ne enti a ama BAAH HERBAL Hospital ho akwakọ de ne se hospital enti no anya se bi aba ya be kan se o sei na hawa na ya hyase se den hwe na emom no se na okwa ya se bia mu a ye do efa process mu na ye hwehwe onipadua mu ehu ne se ya de na wo ka se no ana etetu na ya mpa se sa ya de na hawa na mpo se bia na ebi hyase enti na ne a wo gidi se no na hawo no koso a eguso tete wa brabo a wanom ho aduru a nenso sa ya de na enko enti na ba bipie mo BAAH HERBAL Hospital a ye onipadua na hwehwemu ne ehu ne se ampa sa ya de na wo ka no no apepepe na tete wa na se bia ya de bi hyachiri eno na akofa hawo ene amane e aba bipie mu onipadua mu ehu ne sape na de abibiduru etu ase krakra e de amawo obi wo hono nso a ono enye ya de bia na ha no nanso unze abreni abribia na ho be kohia se wa be pie mu ayaresabia na ahwe nipadua mu ahune se bia ayebia aduane na nsu a wonom ko nipadua mu bibia ye okay de enam se broni o kase be your friend say prevention is better than cure and it se ba ne se ya de bi enam kwa mu ba ya de bi pempem so de ba na yetimi asia no kwan de ama ansa na ya de na ba be ye ohaw kese de aba be pie mu nipadua mu ya de bi e futi ebepem na ase a ewo nipadua no de o ba be pie mu BAAH HERBAL Hospital a ade a ede bibiduru ene tu sa ya de na se pa ede ma wo ene nti amanfo nso enim se BAAH HERBAL Hospital nse de o ba be pie mu ho no ma edompemu ya de na edimu atinte manyi pa but eno koda nche ade bi e ha obi a ade ba be pie mu BAAH HERBAL Hospital a etu ase krakra ede ma wo ebi te se wanya esichire ade o ba be pie mu BAAH HERBAL Hospital a ade a ebetu ase krakra ede ma wo obi te se obi a oso wanya mojabroso eno nso ho ensem bebre o ba be pie mu BAAH HERBAL Hospital a we nim nyina no ade a ede abibiduru na etu ase krakra ede ma wo obi nso a o enjojoy ade na ase stroke ade na aka wato dem ama ene onipadua no fa anampo se nipadua ni na akra na sa ya de asomu a ama ontimi entu anamon anase obi mpo emmenwa ontimi enye bibia emfa ma ho no BAAH HERBAL Hospital ene so dan we ni edechre na ye kan we busa se na BAAH HERBAL Hospital yi emfa ene wo ye wo enkraha ene san wo kumase ene nti enkraha baabi ye wo baabi ye friend se spintes ofaka baabi ya no aka se obesi o spintes baabi ye friend se 18 junction we see o hope taxi for home ludu kachrom se okọ BAAH HERBAL Hospital ase omondo aba be piem ho senso kumase ene ne mpotema ye baabi ye friend se atonsu agogo aban aresabe ye kase na chope ho na abehu BAAH HERBAL Hospital ase no ye number say didi juma 0244 988 004 0244 988 004 and answer 0244 083 482 0244 083
482 and then numbers are edidi juma e BAAH HERBAL Hospital asio emom ye kan ebia na wanya dompe mu haw ana se dompe hu ba bia tochima BAAH HERBAL Hospital na so ba bepiem ana mpo se bia akwanhia ene wanya na ede o hawa bepiem ewo onompe mu anase wachibre mo enam enyina ho anase entrase bebre a adoso ewo mu nti no akwakofa hawo ene amane aba bepiem ewo wachibre mo so a kai na hu se wachibre mo no eno na pila ekita nipadua no ane ti se eba ne se enne hawo bi eba ho na se wanhwe entu ho anamo a ede amane ne hawo kase ene ba beto nipadua no so wachibre mo so ene ho atochima ebia na makwanhia kwam anase bia yese wachibre mo no akekansie ne nompe na akekansie na mpose bia mu abibi anase bia moja tuntum bi kra ba beda wachibre mo no mpo emfimfini na gese de kokoshe fidie bi mu ansa na yetimi ana ne sade ne dia de afri ho amawa kai na hu ne se BAAH HERBAL Hospital na se odan we de edechre na me se hono mo nya afianse na ede kokoshe fidie bi mu na emom no yanka se ya bibi dro ya obo ade ade dom ye no eno ne de behwe amoasan agina na aso biom ene nti emra wanya haw ewo wachibre mo ho anampo se odompe mu akwa ba bia ho atochi ma bia se akwanhia no wanya ena odompe mu abu anase bia dislocation ne bi ba bia wasanka dompe ne hye na ne afri ho no mo enam ebia akwanhia bia wonya anase wutia ho entie yi ena sa dislocation ne bia ba bepi so a BAAH HERBAL Hospital ase na so ba bepi anampo se oye wadwen se okwakoyi training na first time adekoyi training ena obi ne na 9 count ena ne akofa dompe mu haw ababeto so a BAAH HERBAL Hospital obi wo so a si o ne de no em se na 9 no puliye na nso ampemwa edu every bi no na ade no ma ba eden e de ama no na ode aba BP mo BAAH HERBAL Hospital ene nti se bia wo onya na ntie se odompe hu ba bi ene ho atochima na se ya obi anasa ma na bia ba BP mo oni pedua ma bra BP mo BAAH HERBAL Hospital asio na yemfa bibidru ensa ema ongina online so biem se na otie kane no obi won so na eye ne stre dompe ene ne nan dompe bi edi ahyiamu a yefre ne se kotudwe no na cap bi wo hono mo a eno da kotudwe no so enna nyankopon nyansem no ode srade bi ahye ne mfimfini ho a yefre ne se cartridge ena ema dompe mienu no entimi endi entwi like wona ma ni mienu no enkansie ni nanso ebia na wo cartridge no already afri ho ene nti wo kokopi mu ayasa bia na se ejese de second account ansana yetimi asa afele o cartridge na mawa dawani echiremu BAAH HERBAL Hospital asio enam se hode enya ba bia de second ekwa account na emom no ya bibidro ya ha na de beto ama amma saa o cartridge no asa afele back na wasan agina na aso bim obi biara nso a ne nipadua mu ho atochima nso BAAH HERBAL Hospital ena so oba BP sene be a oba BP mo hono ma ye de bibidro ebesan asawo yade na wasan agina wo na aso bim ene nti yade bi e hawo a etete wa odi achi wakwa akopie mu ayarasa bia hodo bebre dan so unya ne pomasibra nyina BAAH HERBAL Hospital asio sene medi kan de da no me se won kran ha ene san okuma ase ene nti se bia how bi e hawo enam se o de yentimi anka ho ase mo ha eno nkyere se enya de a ehu adwuma BAAH HERBAL Hospital ene nti wo fa numbers no na ofre a ho enkyeremu bi ehu hia se o se ye de ma bia no ade a ye de be ma numbers ni bi esan 0244 988 004 0244 988 004 and answer 0244 083 482 0244 083 482 Spentes na ya se wo enkra ha ewo na afensu kumase enso ya baby e friend say atonso agugo aban aresa bia kase na chope ya de bia ha obi ano rabi pim BAAH HERBAL Hospital se ne be ya de bibidru ebesa ya de hye nso se BAAH HERBAL Hospital ya ho no mo efiti edadwo da ekokopem eye memenda afenso ye san wo ba bia ye de ayarefo eto ehwe wo mo kopem ebra wo beto ansa na wasan kofi ba bia friend say admission centers no ye obi de ma eba ene emema nyina ene nti se bia wo de wadwen ye so bibia wo free a wo ba bepi mo enkran na se bibia wo free a do ani ekyere mo kuma ase na ya de emuwa ede ma wo ene nti o dwen ho kran se wo ba bepi mo BAAH HERBAL Hospital kran na eden na asan wachi kofia ho akwanya ene ehyehye ho ede ma wo na mra ba bepi mo ho no ya de bia ha wa titi bia no ya de bibidru ebetu ase krakra ede ma wo ene nti ne hye ne so na bra bepi mo BAAH HERBAL Hospital ase se ne be ya ebetimi de bibidru asaw ya de ya mo wasan agina na so bim afri ya de a odi achia de bia no
oyi di sa anu aduro ni ho nanso anu aduro no BAAH HERBAL hospital asio ene nti eno anse obenya gidi na watu gidi anamo ababe pie mu ho se na be ya de bibiduru ebesan amwagina na aso bim na wade wo ho e de free yare ho enam se nipa de se ni oya de a hawo no ene ne wotan fo kase pa ene nti bra be pie mu emra BAAH HERBAL hospital na yemfa bibiduru ensaw yade na onsan enyina na aso bim se na be ya obetimi ade wo ho e de free yade mu. That's Papa yeah Sadiq Abubakar now you're telling BAAH HERBAL hospital no free enti say ye numpemu how to study ai bura ho mbebo pa ne nu ahodo a wonwo e de boye e basisia ba ku bi ho etwa so